TV no de na ye yensiesie kakra penifo gusu a omo akaja gum anokwasem se ka ye ka se na mo hweye na mo se tia ya na ka efe akono nenso so penifo gusu munya abote kakra emfa emma Sompa management baby bia kama se de mo peno no Sompa Asem Mpe Nipa no orofo ye ni prepesi prepe ye ni ebu aduponko mu da bia meta aka kire wo ohwintim praku ya tiburu ni asa ate kokko ye ka tuntum ni aka vita Sompa Asem Mpe Nipa no na sisi sama po menteme ho ase o de beda Sompa Asem Mpe Nipa ni apa ne poma sibire ni ade ama kama na wokodum asamo yen ene ehwehwe afidie ema tromo bedie kope bibidie hey wo fosan wa wo si adaka wo ka kokotema meni was ya BTS jaso sikofans was sikofans ideas yan fast na kase e ma krupo twedi ampon wo kotwa nsuo ne nanka nsuo no eyono a na firi no pa besi sa brei sabia ku sabia nyado yan tiatenka boni bia na sa atenka boni bi kura bamu a was di besi bia yan fast da emfa emma no efrise ono enete de wo yase na yanko chia sister Helena Sister Helena oye adwuma Sompa TV Sompa FM heya na anu ada no kosie ni papa o wa tronie ni nanu ni nansa wo nwia ba ono so atoa na nanom ense do eti amana ye na nyame ya aduma firi kire ko na ayiyo no ebekọ so nti yemfa odonko bo domu na Sister Helena yenko pepa na ni wa muni so me hunu kura ya na me kura wo papa enya asem keto adwumadie yi obati omra samwan kasana the nation sanker of Alumba obetenka ewo dwumadie wi so enkwanta bisa Isaac anokwasem se no enkwanta ho yenyina ho ntwemani ne so hwa ene ebegina kokosachi adu yabu a fleta omo kaja gum ene Sompa Asem Mpe Nipa yegina ye na so peme na yede dwumadie wi ebebro akancho se ha na betempanisem aha na betenkomode aha na afutu sem otetra brabo na ya brabo yi no Sompa Asem Mpe Nipa so na obetumi ateno kama pa eno ti ka kire obi ewu na obi so nka kire obi se Oforisuo Aboagye ne na pamfo no omo aba na ne pa bene so eno omo aba no kama pa ukọ MC a so a Obed Amponsa wonne osika brantie omo bo two top omo na ebo adwuma papa ewo MC a ho sam brantie we adawroma ena social media applications ni nyina no obehu Sompa Asem Mpe Nipa no orofo subscribe share afoforo bebi wotie bi enso enfafiri ho Oforisuo Aboagye menema pamfo ena ene yede adwumadie we ebrew mina metie adwam na me Sompa Asem Mpe Nipa ekobo sha so wo kitikiriki wosi akokọ omu ya yenro ne mpaboa da biada omono bibia bokọ de bibia bokọ na janya bokọ kra na ise Ghana ni de wiase o kwese hwan ya na mpese buja se drum mebi a je nipa ko situation bi mu a kaburuche ni ade wo ba bi a se free baby credit card ka uko na ja bibi a pepepa na ja nka wakoje kakra o san a anka ja anka ya begu na ye musa se Ghana ha se wo ya ban adwuma mpo a ana se onya ban adwuma mpo a na se okọ aho kire mpo ho na wokosu a kire no Osu gwagu asem a wo kan de credit card ba yi Ghana ha he hu ene mahu aposifu o mu twa susu ne aposifu a o mu gina la mu a o mu gina kwa ho twa susu ban o mu twa susu na me musa se ya se fu gwagu yu ana be pochire bani akwa no se me hwe no na omunya ba boso so no mjuma katia aposifu twa susu na musa se ba katia ne yom yibi ba bitwa na se bebe no mu gina ejeje sika no omu okwa no ho omu jeje ana mu de shepherd ba no mu da koche dua bi so ze ma me bi frefo mu ba o peppertin bag da chechira de e de amobi o tu ne se peppertin bag je dua nkom okubi ezu a wan si di ni sika afrafra so omu je ana mu da koche ma me no de ne che the bag mu ko de kentem afa govo yewi kwa do bi so akofo mu sika owo kwa ko yisi ka ya koche sika ni anyway papa na kura bi se ye mami bi ya no ta betwa mo na mami na yi be se omoni hantwu bi omdi twa ko eva na mo kope mami na nti aye me nwanwa ne o ai ma twa mo amiti kura ye me
because aposifu twa we be push say nti omo no eye omo ana say nye omo na me de me dukwaku yi say you omo so you omo zika no me say obo so me akatua no bi fie ba fusu ebi a omo so makatua bi omo so ma bebi omo tene bank ni wo tem say bebi omo be jana bank wo nti dem favor omo sa omo yi card ye omo ba am so ne mo wa so omo nyina fa akusa o so omo run shift okay enti ya emu odin na obe ne den Ghana onye wase bia nka nche unye obi anka kwa wase nche on se de dabi na wo kwa wase ma chewan we de ne obi buja am se na kanka ne adundum me so sem trofo ya mo yire mo nka se ensem be ne nka wo ka chewan wan na wo ka che eze Ghana no radio no ayeye nti obe because empanifo na bia mo radio eto wo a wo ye adwuma ya man so hye men kan kwa ha hey wo kan kwa ha so nti a big problem ya yen cheche tiefo ne ahwefo e nyina jata meche me no kasa samle bi dasum den ba se na konfon so ni age ba se na konfon ni age je jam no kasa mza akra yedin enim do maye so nti yen ko enim ya no ke ya Asem o my Ghana bu Asem papa the nation sank be akokoko de ya already ade o amayam kwani ahode ne na ye de na ye wasiri wo si fuesusu no na me so bi o see the hende series ara we card no we card we be men sunya me yese na wo twa fa isidi kwakwa anyi wo mo nka be ya homti o yo man so e wo man yi ka boys ni okọ bank o di sika goto bank we every bank we do we house sufu area kura ho book de ya book susu no me ka bi ase ma susu ka be we ntwa o mo twa susu no bi o we twa oni ma me ne kan se da e be fatafu bi ameba ya fatafu ro da meba na matia bi na onya so se o mo be gina obi ano e group no mo e twa se na sema me no okay gogo ya o me ka gozi o gina wo wi ye no a eze gogo e sei TNT anzan ye be ko office ayako eno mo twa bu hwe minim bia yi ni kan ye particular two ni me twa no ho o mo bang ni wo to o mo tra ko be fufure be ha o mo an na iska na ama o to woteto imo ye wo ka bu ja ko je broni grazi su guy ka twa na so kura so mbi twa ma dwene ho a ma mitiye mia so kura mbi ya nyina ho sa ka bla bo hu etomire bia ena ma bia wo no na wani okre ni ade se awrade aya ade because up to ne book na ofie o check na wo Ghana ngwa ne camera bon usuli go hu Ghana ngwa ne camera bon bon go hu Ghana police panyini na o susu buku a o chama ne ba e da achira na se me bra ho ne pa o ya dinya go for Ghana na mo se Ghana nya visa say is it 69 years Ghana padefo bia magana ka 170 wa mo bra o na se Ghana ko pension we go bi Ghana padefo magana mo bra Ghana ko pension ya dia 6 match e be san ye bi we be dame samle wakache ma me say do 55 cedi anu wakache do 55 am be me to anu aba ko gogum plot ne so dey do 50 akache dem oh yeah be ama Ghana be yi bokasa no oba he ma zeme chairman okay eviase wa go so my na eviase na de ne so ka muti woka na da ma be bia wo bia na you supposed person ajo be bia we fako ese o se jana na dako e da ya dako be ka fo fe enim se dako Yohana na afre aye radio na momla o afi na me ho because ye ko no kura na ye bam kura so be fe o ma me ko bu sa se na se me ntimo nka no anje ba ga na wana me hu ba bi firi ana mgaje so ma ya meleketu bi NCC egdo wete ya ga ye je se izo ba he mate the call ye twen one day pe bu mo ye program be jam na se wa bo bi ya na se bi ya ya za ba friends on free weekend allocation ba on free weekend oh yes ba ko be ko je wa ibe da ba be ya so ya le bi ya ko go so ko jira pa no
Mama pop and people me. I know why you call this woman. Yeah, with an hundred of la look at the side by the baby. Yeah, I'm a pageant TV. Can't say that. Kakwede ka will become just ka champion. We ka champion. Go be about to shake me. 7 years old back and say you. How proud to be able. Yo, So half an appeal. Nana baby, I want to assassinate a day, and then come my assassinate. But man, see a better than Japan. Why you make my mama with you as my catfish. Nana Yasakra, so be men who must assassinate their fire, Patra, and then yes, I can. You don't do it. But maybe I never want you come see that. Wasn't paying for your money at it. Because I remember you say, could you be happy? The cherry on one assassin, one baby I have from region minister, assassin, 7 million. Only as I go. Okay, I am so Asem Mpe Nipa and a Jawada and Yum Ekasa. I don't know, young Congo so. Yabapamo, your mammy, one pimpy, there be a catcher of say, or when you will be Tiasiano, or when you won't boy in a bubble move. Yes, you will move. And no, and a dia what the piano, ye hear for some no free. Mark Abraham or boy you be, or say a bed done. And yes, I will. Mark Abraham ne can ye, or say a bed done. I mean, you couldn't continue, I'm blessed. to say, Kumia ne bed Daniel. Adana Clary. And Connie say, yeah, they are done. Abraham, the boy. And I know the Pamico. Yeah, about time we have finished your matamsi, obey. Well, crew from me. Mamaji. Mama, eh. Okay, a bed Daniel.
bi wo ho na wutia etu abosen pa na enkurahye enso ewum enya asem ketwa enwuma yetie ye free Mark Abraham eho na asem nyina ne se ebre no bedane orofo ene enkurahye a me hye obi a waka ne nsa gu ne buo me hye me ma me bi nkuran ena anwumira wode ne nsa asum na no na wo ye ho no Mark Abraham say ebre no ebedane said ye tie bia no ubesi timpom ama wakoma atɔ yam orofo wo dua bre ewo ho saa na otwa enso ebre ewo ho eno ti se wadwene ye wo se ya na abekɔ no de a orofo ene me ka kyerɛwo se ema wabam emu ewo enwoma bi a asi wo kwan ema wabam emu ewo enwoma bi a wo se ka wonya bi wo wiase asetena ne wiase abrabɔ mu na ka wotumi de pem kɔ wanim orofo ye kɔtie duromra ya haban o ye sika ya sika ene de ye bibia nanso so ma memusa wo se sɛde afoforo bi anya bia ma na bu wo so no saa na wo so botom o bank account mu etiana sɛ wo bi de edosho ɛna watumi de ye mpuntu dwuma ma na yetumi bɔ ne din na wo bi atimi hu no man mu ade a orofo ma asɛm a meka kyerɛ nyinaa ne sɛ enka bambuo nsɛm emfa man ho na sɛ ka bɛka nkuranhyɛ nsɛm ade ama ho na sɛ wo so do ho ato obi nye bɔne kwan so na sɛ bre no betumi adane ama mesuma kwa akoye nipa asomasi a orofo krupo twedi ampo betumi ahwe wani munyam ma me memma wabamu mu wate emma wabam emu sɛ wo ba wiase asetere mu nyina na wonyini unya yafuru emfa enwoba sɛ krupo twedi ampo twiro no mu no so ka sɛ wa ma oba bi abonyini dia enne mre bi betumi adane ama wate ebre bi betumi aba ede amawo obi ewo baako ema ne nyamienu orofo sɛ wo bre no ba krupo twedi ampomba sɛ yadom de ne nsa ne kanwa orofo so ye na adwene se bo yi wo firi futroma de wasi mapoma ne so a ubeto baako ubetumi anya miensa ubetumi anya nan ebre ne bedane wate dodo no a ena ede ehuru ewo mantam a wotie mu dodo no a na de ne nsa etre wo so na wo kansem ehye wo hwini mu a wo ma wonte na eduru ba bi a egya wo gyaadwo orofo ebire bi bebre ne bedane ama wo so aturi ba ne bi wate orofo emire bi beba wo so benya adwuma ne bi ayo na ebire bi beba ma promotion wo so wanya bi eno ntino ena anwumre ma asem America free Mark Abraham nwum no se brebe dane no odofo ebre how any amane bi a wonam mu ni atete sem bi a wo famu na agya wabrehwo na eye wo se wo kura koka wanu aduro yaw ho bone sem ho ahoma no ma me kan akoma to yem ate ne bre no ba bedane ama krupo twedi ampo nhira wode bema wo no ebeso ma na broso na wasefo nyina so ba bedibi na wa men eno ti se bre no bedane na se ye ne ye de tu ye ho fode a ma me papa me nua ba me wo fa asefa bi bo kotodwe mu ate e bre di adane abribia de a wo so bre no betumi adane wo kyena wate e bre no betumi adane na watwe ye wo ye nimu bosom ye di ani me wo bre na so e ba bedane orofo ye kwa ye bosom inumuni wo bre ne nane eno nkyere se nyankopon wapaaw eno nkyere se nyankopon nani eni wo so se wo bre no enso na enuru bosom inum ya ekọ na wie ye ame akọ 2027 no wodofo wo bre no betumi adane enye mpepere ho na emom ka kire ho se dan amanfo asisi bie ka efa amanfo dedamu na empokura no
sɛ amanfoɔ onyankopɔn ato ɔmanfoɔ bi nsɛm na adɔyɛ papa bi ɔmo yɛ aka wonya bi abɛyɛ no ɛberɛ bi bɛdane ama woanhwɛ yie wode ne bɛkyɛ afoforɔ bi ama wo nhyira adɔso maame ɛnnɛ yɛ asɛm nyinaa ne sɛ wonkɔ ne sɛ yia o na ɛberɛ no bɛdane na ɛdane so a afoforɔ bi bɛpɛ ani na wɔde abɛhwɛ wo ɛyɛ me modɔfo pa sɛ yɛ Aboagye Oforisuo ne ntinfo suo ɛberɛ no bɛdane o things will change mmerɛ bi a ɛbɛba the nation's anchor bɛdane ɛberɛ no bɛdane nti yɛnka yaw ne amane a yɛakɔmu bio abrabɔ a yɛbɔ danse bɔ ɛberɛ no bɛdane kɔfoɔ na yɛka ate wɔ sɛ nnane but ɔma adwene nyɛ awurade adwene didi sɛ dane sɛ bo a one day ɛbɛdane nkura nhyɛ a mede nam wiase no na ano me ne nuanom mmiɛnsa nyinaa tena ase ɛnam sɛ masi me sikanya kwan so nti mpakyɛ na obiara yɛ ɔhwɛ ne ɔnyɛ ne yie ne sɛ saa berɛ no duru a mu bia ntumi nnan no biem because the first steps ama mo wɔntumi yɛ ame ma sekan ma amfa na ɛbɛ ame ma me ne nkwa akyi wɔ abrabɔ wie me tena ase gyina ho sɛ ɔmbɛwu gya sɛ na akɔ wɔ yare a ɛno nyinaa dɛ nya boy so ɔbɛdi nkɔmmɔ sa ɛno metum ani a menim ade koro no a ɛyɛ sika no a mese ɛɛba no a mɛka kyerɛ ɔmo abɛbɛ bɛ mabɔ me berɛ bi ha a mahyehyɛ m'akwan a ɛka kyerɛ me sɛ mesi saa kwan no ɛbɛdane ɛhɔ na mede ka kyerɛ ɔmo sɛ ɛbɛdane nti na meretwa wo asa mede kɔgye sika ɛni ntiaseɛ ɛyɛ nsɛmhunu nkeka ɛto ɔmo but meni nim sɛ ɛbɛdane yɛ abrabɔtɔ mmerɛ bia woatena ase ma a woka kyerɛ ɔmo sɛ ɛbɛyɛ yie anokwasɛm menim obi ɔyare da wusu ma dɔkta ka kyerɛ sɛ mu nua mu nya ne nkɔ pie biom baasɔ ne nsa no aka kyerɛ sɛ yare nti ɛbɛyɛ yie ni ɔsɛ ayɛyɛ yie o so na nyɛ ayɛyɛ wohunu ne yie hɔ na ahɛ ne voice donation no sɛ bia no ɔwɔ mu ne n'ani ase hankra ne nkaa bi a atoto n'ani ase a ɔno hyɛ wo nkuna no a wogyee ne mu a no wakɔ su ɔno nso se ɛbɛdane yɛwo obɛwu ɔnsɔre ɛbɛdane obɛwu wɔnsɔre ɛbɛdane yɛkɔsrɛ ne bi ɔna esi mpa so ɔsɔ ɔnsa no aposa na so te saa ada ɔyare ana yɛyɛ so na fɔn wa mo ɔno no dwene ma yɛ wɔte hɔ trengen yɛnyɛ no ɛdane ba nkɔfoɔ bi wɔ bem nim abrabɔ mu sɛ baabi a mɛduru ne nneɛma a mayɛ pɛn no sɛ awurade bi wɔ wiase wɔ fɛ bɛ nipa pɛn a medeɛ menim sɛ adeɛ wei nkume yàmìnìm obi o kidney failure a yàkọ kan kyerɛ sɛ na ɛyi nyinaa so yɛnyɛ obi di a baabi adum di ayɛ den ɔmo kyɛkɛ abusua no mu so a sika a yɛgya mu obi kura de baako abɛkyɛ no abusua no nya baawosɔ nipa no mu wɔ sɛ ɛbɛdane wow ɛwɔ sɛ ɛbɛyɛ mɛnna ho wafrɛ ne yere abɛgyina ne nkyɛn adɛ na wusu mi a mɛmɛ yare ne mi nsu yɛ ɛyɛ situation bi awurade de ma bɛhinta baabi because ebi ama opi ankaka abɔ mi eti wɔde mi bɛhinta asɛ kaa ne nyinaa ni ebɛbɔ mi ni twam wie a ɔbɛmma ba ɔkaa n'asɛ de akyenkyerɛ ɛnni ɛbɛyɛ dɛ ɔhun sɛ wei na ɛbɔ wɔn ɛbɛ twam ɔsɛ nyam de bɛhu ne sɛ bɛdi 2 months wɔ ha 2 months mu na nka accident wɔ efiri ɔpɛ mɛba yareɛ yɛ yɛka tools kyɛn ma wobɛwu gya gimi no 2 months bi asɛm na wokɛ wokɔ ano no agorɔ na yiri kyiri one day obi hyia no na ɔsɛ anada na asɛ ɔsɛ ɔsɛ mi kunu ɔda hospital ɔda ɔbɛyɛ bɛtu ne yie ɔmo si ne kidney ma yɛ no ɔlibi bi obi ni obi yɛ kama ɔtumi no pa na nka dada ne yɛ bi awa ɔmfa doctor n'akyi ma no nkakra ne yere kɔkaa na ɔgye di na ɔgye hyɛ polythene black ni ɔma ne nsukɔm de na no wabɔ ɔma ne nsukɔm de na wabɔ ebi 2 weeks a doctor no ba awo yɛ sɛ na asɔre bɛyɛ na awokɔ adane asɔre bɛyɛ na akɔ ɔde baba adɛ wabɔ na asɔre bi ɛyɛ mu wɔn abɛbi awon nneɛma ne turo duru yɛ no asɛ na mewɛ yɛ no asɛ nneɛma esi ɛmu ɛne da onyame na ase na sum ne yie na bibiduro bi nyame nam so de ayɛ dɛ akio no nipa na yɛsi wɔ owu da wusuo no adane ne nua kɔ kukura wɔ testimony akora na fu ahyɛ kidi ne fu no wɔtam ne fɛ akyerɛ no papa bi ɔkɔ bibiduro akora no obi ɛni so obewu ɔmaame bɔ kagu ɛnɛ akora ne nam a wɔsere yàtọ̀ mi yɛ nipa na ɛsusu sɛ wobɛkɔ
kɔfo na esusu sɛ osi eyi wadi ɔmo ntutu yɛ no but wo abrabɔ ne wo destiny sɛdeɛ wo kra yɛ ne nyɛ saa edini kwan sɛ ɔgye ɔmo deɛ ne tum ka kyerɛ ɔmo sɛ ɛbrɛ no bɛdane ntumi nya wo wee wow oni chance bi ɛne biribi aso ɔde dane brɛ no a awurade ahyɛ ato soɔ no yɛfie yɛ ntu kwan na wa accept school ni a wɔwie university sɛ yɛfie de yɛ ntu kwan edi ne soa bi a wɔwɔ hɔ anaasɛ sɛbe ne papa bi ɔmo ayɛ ne pɛn nipa bi ɔwɔ bɛboa wɔ bi no ɛsɛ o sɛ anana ne soa ɛkɔ yɛ ya na owu airport eti efie hɔ deɛ efie bi a me firi mu akɔ bi a me nim no me wɔ fa na ne ba me de da me ko bi ɔmo bɛhu mi o ama no ati firi me wɔ fa na ne ba ko yi ss kama ɛna ne maame nua wɔ aburokyi na ɔsɛ wɔ bɛfa no na fie ɔmo ɛma nyina ɔmo atra ya because ne wɔ fa panyin yɛ tra ko du airport yɛhwɛ ne kaa de so ama yɛ ɔbaa anim mɛta saa deɛ fɛs yɛ kaa n'ase tiri obi si ne fie wakɔ buroni agye bɛɛ yi hwɛ so na n'anim yɛ ɔbaa anim ɔbɛhwɛ nipa na ogyina nso yɛ hɛn ɔno agye ne passport ɔsɛ amɛma si buroni bɛhwɛ so ogun wɔ baa afei de ayɛ te sɛ wo ada wo di cv a na yɛ afere police ni a wo na ti kɔ ɛwo ne kun sa wɔn ntoma nkɔ up to ne dubai na ɔbɔ ne sisi ase o ti nso nya aburokyi nua panyin na ɔbɛkɔ bɛhɔ ne deɛ mpanyin dubai na ɔmo yɛ na ɔmo awɔtwe ama no wakɔhyɛ wo sisi okɔ dubai kora yɛ fama no bato ɔmo sɛ aburokyire paa ne yɛ ma ne mu bi ɛna esi me ɔfa bɛyi so yɛde ne ko onim adeɛ fresh boy wɔ san bɔ bɔɔl ɛbɛka wɔ ama ngyame na wie sukuu ne yɛde nakɔ aburokyire a me nua yi gye ne sika so ofiri fie aba na ɔkɔ akyi sukuu hɛ ya ofiri fie aba sukuu akyire nsi aba wie sukuu wɔ ama nkyɛn ɔmo bɛ ne na ne nam paa ɔno na kyerɛ me dressing na agɔsi ɔno na tɔ na ne deɛ no ɛyɛ dada no ɔworo ama no ama ho mpaboa sesei na wɔsɛ ɔkɔ saa mmerɛ white top yi na wagyina ne kɔn sɛ na wabu fam ato so wakyerɛ sukuufoɔ sɛdeɛ ɔmbobɔ ɔm atade ɛmde ne nam akura yɛ ase kakra mekyerɛ na ano ohu sɛ papa ɔsɛ saa mmerɛ so mapɔn ma yɛyɛ ɔ mehyɛ ne sɛdeɛ mfata me nso no ayɛ me na medi n'akyi me nua nso wɔ ɔkɔ aba ne afei ne yɛbɛbɔ life ɔkɔ aburokyire guadeɛ ne mawie mefili na de no akura ase sɛ medeɛ mekɔ afuom me ne obi ani asɛm me berɛ nyɛ kɔ aburokyire a mawie yɛ awɔduru akyerɛ nso a na ɔde kaa no atwa mu aforo kumase kaa wɔkɔ nyɛ ɔsɛ ɔmo firi besia ase hyia wo wabɛsiri kɔ ɔmo kurom baabi ɔmo ame firi ɔkɔɔ yɛ sɛ ɔmo akɔyɛ wɔn nkyɛn yi ɔno ana de ato so sɛni bɔɔbɔ ne tim na we no ɔnso ɔyɛ red money yɛsɛ ɔmo we ne a ɔde sika na kyɛ ɔmo sɛ ɔmo pɛ bi ɔmo yɛ nom sɛ ne enua no aduane ni na ɔno abɔ akɔn mo ɔmo ayɛ aduane ne kama ewie ɔsɛ ne kɔn no aduane no boys bi no ɔsere ne yɛ esumi nim no ɔno ne ɛho bi sɛ ɔmo bɛ obetwa ntago obetwa ntago afei de ɔmo yɛ ɔmo sɛ ɔmo kodwale nsuo mu ano ɔdi ɔmo akyi yɛsɛ ɔto ɔmo a ɔte wɔn wɔ kan wei ne di first mu pia no akan wei ne di first afei yɛn nyɛ ewia ase ɔkan ne ɔbɛkyɛ ɛyɛ esi ewura ase ɛbaayɛ a wɔn ti nsuo na asɛm mi na mo na ɔkan ne ewu ɔkɔ wɔn ti nsuo na no yɛhwɛ no baabi ayɛ wɔn no yɛwura bush ɔmo ɔmo wɔ hɔ kasa ɔmo awura bush sɛbi ɔkɔ private yɛwu no yɛtu hua yɛwu no bɛ nɔmba fie ɔbɔ ama no yɛsɛ yɛne nnɛkɔ yɛwu no abusuafoɔ firi fie ba nsuo no mu bi ma na nsuo no ayi na bɛtɔ kɔ mu sɛ wɔn a na kaa ne hyɛ mu sɛ wɔn a na kaa ne hyɛ mu nua na ewu yɛyɛ yie bi wɔ mi kuro mu ma sukuufoɔ because onimbo ɔbɔ ndi akyerɛkyerɛfoɔ nkɔbɔ mu akyerɛ ɔno na etumi baa bɛ kuma se bɛ ti wɔn anim mirika obetu ama ne skin so ɔfɛ tietie nipa kurokuro bi hu na sɛ bɔɔl nie na ne di ne talantula obi a ɔyɛ ne mate bi tie ma ne mi ɔbɛfrɛ mi nua ni bɔ ɔbɔ no ɔtwi ne woto na ase dede a yi mu die no bi na ɔhyɛ ne white box bi na ara na tu ne ne ho nwi bi a masa me ama yɛ bɛrima but me hu mi nua na me m'ani agye sɛ me ne ne nam because ɔpɔ ɔbaa bi obenya me priority no no ɔsoma me three ma me wɔyɛ correct wawu aburogyina ama so su a wɔawie ne yɛde akɔɛ bɛto mpɛmpaa na ate skofoɔ bɛduru hɔ na ɔmo puru sɛ busuani abɛbɔ wɔ wawu because akɔa no ahye wɔ mo yadeɛ na mepɛ sɛ meka yɛmpɛ sɛ ɛbɛdane ama wo nti woanka ntim na woankasa ankyerɛ wo kra sɛ neɛ ɔmo nka no menye ntomu a ɔmo deɛ no bɛyɛ intimidate wo ama neɛ ɔmo pɛ sɛ ɛba no aba dika kyerɛ ɔmo sɛ ɛbɛdane anokwasɛ ɛnɛ na mohunu ne saa na nka onim na ɔka kyerɛ sɛ me school no mawie efie pam no mɛbreki me mɛtu kwan abɛdane abusua no a anka hyɛki wɔ mo otomre bi na tumi ka nea apɛ sɛ ɔka kyerɛ wo tamfo deɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛe wo no a ne yam tumi hye no ma afei neɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ɔgu mu kakra na sɛ ɔyɛ ne hwɛhaa saa na ɔma yɛ me o sɛ yɛa ne yɛwiewie ne yɛfie hɔ deɛ a wadom ɔmo ma ne nane ma wo da ka kyerɛ ɔm sɛ ɛbɛdane woda wusuo sɛ ɛbɛdane
obi nwu ye fi o me wo de akora ato me na so me say me di trend de years kora se ha na nya ba me nya ba ka kire o mo ampa bo nse wunyini mu e ba no be ba obi abadwene wo nte ase e be dan ka kire o mo efie de wo be ti ma wo be for na ni kunu efie bi ne do o mo so no ya to be honest me nkan fan wo wa no me ko me abusua mienu no ba ko no de sika wo ba na ba ko no me ko a me nim nipa ma wo zo de private car ba fie da ka me nkura ya me no ya hia bro nya bre bo mo ba na nche fefe ko tri kuma se tete nkan bo mo bra ka se obi ato ka ne die ni mu bi ta kire makoko so me busa me ho se ya de ade a pa na nsan ya me ko bro nya na nche ne bo mo so ndi ni atwa bi ni ani adi bi no e ko mu se we ti motos mu ko mu se we so ato ka me kai ebe ti ma dan ya na mo di atum pani fo na adi atum na aka wo ka ti o mu se be dan ya sa na tie omo na kwaye o made omo na kwa o mapam omo na mdi sika kwa se nipa omo na mdi nipa kwa se sika omo na di awo kwa se bibi wo na nye wo na wo nka ho bi wa ba ka ti omo se e wo se dane it must to change it is a dane ba e be dane I just say we must say kai go see dane wadane alukase probu oke oda yere me na dane okay wa ni adungu ayaka adane na yaka enti ni bio the b aye nka kura ntimi ma be kenti ma change ni ma bogro ye de e wo fie wo anokwasem kai Kwaku photo kasa ne say there is time for everything. Okay. Go and better new. Adane na adane ni. Ni je adane. o be kira dane o. Oh adane. Ya o di ba na o di bia ba sa brabo aye bo no. Yan kanje ho se be dan ko nya ye peni. Anokwasem. Bibi na abeti ba yira honam na amana mo kese. Na se nya hu bibi kuro de ade ne ye be me na te ye ba yira honam. Ni ye so ya mo kese. O se ye kachira sa ade kuro ne se me wo fa na ye go so ma te na honam mu ama me de me be bo. Anokwasem. Fie o. Itu go ho sa wo te na wo ba me do nya me chezu nie mama o dira pa o. Ya me sha na futu so ma de ba. No ke odofo ena futu 7 no fa ko anda de lumba kan ye kura no a agye mensem se abrante ne kidney no na doctor no se obekuro na doctor na adwen kire ne se abrante we beyi na mana kofie wa abra ne honto no wo se bosumi mienu pepepe me ho beto me ene se wo da konfa no kya ho beto wate ka kire wo ho ene tibia bia wo ma ya yade wo konfa no kyi bia no ebedane ama hoto aye wo dia moabo atwa onkwana enyina enso amen kwagu ebedane o Abedane. Yan church for near for Nemencha Vera Shito. Nana Pramso and Nana, baby, I will be an uncle for ne. Miami by ya umukani. Sister baby, I will be a chair one and colladina. For so, Mincha Vera. Na Mama G. Okay, crew from na crew from and me no se me da so chiao Mamanji wa ko fa ne ma me for school okay na ne ho adane ei wo se ne ho na adane no ba ma bia nso mfa no ya ko we de ma men kan sa de se do kan ya kwa dum che o ko je na ye ni bi na me say ene second Mary and to so ne ho dane adanye ba ma na fa no Mamanji no je o cha se nyame ya aduma so be na fa ubeyi na no o cha holiday ye wo so ne be ma bia na o so ne be ma bia na so wanyam Mamanji o kana kwa ku se Mamanji ka so be wo 12 o wasanyam wo se January ba wo February ba wo sa akusi December na ne maame na impress yeah baby o say dey wo twa so be wo 7 yeah baby o tenam say doctor hospital go maame nchia your friend say Linda okay on na ye pani wo ho a mfa say baby na owo bi na me ne kodi nkomo na obeto me ne no wade na mama ewie kra o si we de anya bi anka se wo nwa ba ade wa ga sa boni dogi ni me yanko ade wo yesa e betu din o wo ba na mo e betu din so wo ntimi mo ne ya chia Mamanji Mamanji ya chia no Mamanji be kudi po ya kan nyina nampa na kwaku kan se bi na eye me ankasa mai amincha na Kofi
e kana na kofi a oyodurefo okay na se bia me advert ama no na oye hu nipa nyankopon aboa no sa no mani okay na oka kire me tama na ewo fie no ha Kumasi FM na maami bi ne baba ko pe ne baba na kidney eya akwala na ma ntale nya na eche no so ye kese na maami ni je sumu na onya baabi amfa oh awa se kidney ayo na wa kese and they say you want to wo kwa na maami ni nyankete sinkete nya gidie se me bai wo no ma yedai ebe dane okay ya mi ankasa meni ni nyese obi kire na kofi ho yesa me ya advert ama no na me ya advert man so kwan se re is any penti na edai nipa ho ano kwasem ye de kan asem de asia asem so de na kwaku kan na kofi start so ma na do na me no kasa akwala no otiase ye ho bebi akedi ne fa ye wow ya na kasa no ma bi bedane a adura ne wunhia na wunyaye ano kwasem na mo gidi a wunyaye se no ma bedane no nyame so boa wo bible say emfa ya no kan sempa ye emfa gidi e dai entachri ebedane obi fi on de wo se ye fi ha de ya de we ne wa ha wo ye fi ha de diabetes nkwa ne wa ha wo ti fanta na wo no no susu no mo ye fi ha de siche yale ne wa da bi ka sha wo se me nka ho de se te san so a ebedane sanete wo ya se na ebedane na yo ahodo mienu obi nso dane ma no ma sebe na ohia ni bedane sikani obi nso na ye dai owo sika na nso wanhwe so ye ntesa bedane ye ohia wo de a wutie me ye de hin bia ano kwasem wo te no ma mienu ebedane no o kan no ma mienu o etise wanya bia hweso ye na fagidie ta akire na di asempa na ankodane ankoye bone eye futusam ene yetu ti maka Abraham wo se ebedane mre ne bedane se mre ne bedane se wanya bidia hweso ye na fagidie ta akire na ye ne ye na ename na enye boko ma dan se wo bi na emu sabin predrasa wantie mpanifo bia no asem na wamu ade wanwe no so betima dane abutu se ne yetufu a ni yetufu se bedane na ma otimi nya odese adane na waye yie adane sika na ba adane na hoto aba dabi adane a yemu nuoma fagidie bi takire de asempa na nkodane ansa mutu abrabo no ani hia abrabo bi ti se kosua so bo kosua na egu na tiemu a o se enye yi o adane sana wiase ne tie nti ade bia nipa bia wo ye wo wiase bia no ya papa maka Abraham waka futu sem na waka no wo se mre ne bedane eduru mre bia kan to self say wo nkwa nkasa sa de ne wo nka ho me nwia baako pa ko fi wo US pa ba bia wo bia me chia wo me ko no nka me ne wo nka sa no ka chem se kwa ni first time o de kwa abrocho DJ Visa no ka chem se kwa ku ene na mo se ye meje Visa ni na nipa mako be ye 40 something yesi nipa tupe ene o mo de Visa no be mai nti me nwia no hye na tare wo ko no wa hye white na mse ko fi na dai wo se kwa ku me se ene o mai dai e bedane nipa tu ni me ka wo bi wow ya du me bi wa me na me ka cho yawo gidi asem na me ka no ena atade fita na kwaku enkunimdie ye fita sana tento ono no okokora na wadane dada no sande gidi so atachire ti ewu ko na akose tuntum ase wukusu ebi ekoje Visa so wenye protocol se me diska bia hye envelope na je na me ne fama me dabi oh amanfo bi fagidie nta o nyoma bi ho edu no ma bi ho no mo a eno ma bi adane ye wa no amana dane eti ye nua no ko yes kofi wo ko nyame mfa nko ugidi a wanya no enye sa ama osigwa ku me da ase utu ne ka sa tefre ya ye ne amodu ne ka man sa ka ya ba su no yusu bi ya ho sa ya se nua yi ku hima anka chief white adane oba dane Visa ni patu ne ono ka ho tu wow the first time I dey Visa wo UK ene me nua no o US a ko UK ne ba ya na passport me ye good no ba bia country bia na wonti me nko eno ma dane
ye pese ye kan nyansa mpa akwanto no watu bi anko yi but ma ka Abraham aka bibi se mne ni betima yedai adane na de na wo ya fa dana e be dana de na wo ya fa ho wa ba mabu ampa baby a wo dane mu odin de because you want baby on they say free baby condemn and they do one man say on ready be the ball say D5 fa say one D1 enti say wo be ka obi say me kunu yale o me yire yale o wada hen ni aka baby a oda ne die wo bon say fiofo nyina aboto baby wakoda the danger zone no wakoda danger bi ani baby you ma be dane ma bit ma dane say anti ase sa de a ne ye nti ase se nyame wo okay ana ya nti ase sa ne ye nti ase nyankopon asem na wo ka no ana ye nya ye kwatra so dem kan no obi ti asori dem bompa ye nyame firi so be so ne ne ya enso oni gidie se no ma ye dan e betima ye dan adane dide bi ode hu sa ne ti owuko ye wuo bebrebe nipa we adwendwen ene yamuhye ene wo hawo na akuyan bedru me bi etimi ka kire doctor se wo ya de ya anso ye hu ya yikro enti munyini nkofie ya de nipa ne kɔ no e wo tekam ne wo sere twetwetwe wada ya se doctor na oboa me kran hye nipa nsem na me koi ene o ma be dan no be ampa nso e be dan yo ya obi bra wo bre no ena wie ya me ne wo kasa nipa bo nipa nam so me se mi hu papa me bi wo ton sapo o se mi nwia me na traffic ache wo be gina wo se mi nwia me so ma bre nto bi ma me se ma me support dem wo bi o se ye me ba ye ni man first ka be na me se be to bi ni ma yi bi edai ato adwane adi enso ma gina fitia no pa enko ye yaw wana me am tumbo to bi sika me se ma me support ne de me wo bi me nto bi ne mo de waka no je na fa to adwane ni nasa yi eduru ho me hye ni nkunan ni nasa eduru ho wo sere sam za de wo se de dwa fa ma me yo adane eti nipa ba mutimi buntam eno ne ade a ye hu ye nti nyame ase eti na ye ni a ye tie sa program tie nwumu yi se mre bedane no wo tie me makasa nwumu tie no wo tie fagidie touch onye beating ko a o e makaba nwumu de do den de na de touch ababa na wo fa frim ti na makasa sa e bedane no e no ma mienu ho no atiefo ntie ne ye pa nya wa wanya bi nkwa nya wa hia nkwa no se e bedane o wa wanya bi nso no hwedi etimi dane because ye won krofo bi a enne omodo mo nsa shomo nim se me hu yanka eno ne enwa ba ko nwum bi e boy a besi ne e bokura amanfo se sto ye nsa ambo no oje iti no ma bi ho no ma eye wan kasa no wo carelessness bi a wo boy e na ma no ma e da butu de ye pese e kan se ye papa no ye nwua no wo se emre ne bedane emre no se bedane no o ka fa no ma bebrinte ne mi nwia wo ton no ma sebe no ma nkoyie mi nwia wo bu hu abonfia se me de me ma de obi ani aburochire o mi nwia chese wonam a wo de wonko ade bia no sebe bibia yira fie a ne ye de apa wo so ade ne wonim hu hwe o but ka hye nipa ni munyam se nye gidie se me se no ma bedane ebedu mrebi no sa no ma wontim fantom so sa bi ndi ya woni ye ka ne nwia maka Abraham ya papa o tunu papa no nyame nhyira ne se ne nwum bia wato owiase bia me bona ba so nso koso mo na anya bi akeka bo mama ye ne nyete ya yedi tufu enti obi bia wo ye adwuma obi bia ya kwantusam eya wade asam awo ene kumase ade edi nipa tempa ma ne twa nipa ya opa se nye de hia nie wo me nhwe nye de hia nie fabroni ba hwe wachi kyese ye kasa asam ne kire wa nanso bible mu se nyina gituma maame ne wanyini pa o so maame kro no twa bra enso nyame hye ne ho nkom ebam eti ono no se bimpred we nipa chen wana ana osombo chen dabi eye gidie no matter what baby a nipa wonam bia no ne wai bia osum bia no fagidie ta kire se me kwakwa asamo amese ebedu mre bi no ne ye ka no be ya na se ne betima ka no ma bi wazisi a ya che se no ma dane sa ne be ka hye urade ani monyam because no ma bi ehu ni mre bi atwam enye ne ye hu anokwasem o nye ne ye hu ebedane enti bi a ebedu mre bi no ya na bebi a wuti
ne no ma san dey e be sesa ama no ma san dane na nso akwa topic foforo bedu mre bi no na kwanta bisa ya ne wa ha obehu ni baabi na no ma dane na fa ye history ye ka mre bi kai ne wo so papa na ye no ma timi dane atini time the person ye kan especially ye nwa no mo a ya de akoko draw mo da G anase hospitals obi a wo che bia no fa nkwanhye fama say yo kunu say yo mama yo papa say doctor declare say yan yin nkofi but ka kire ne say enoma betime dai adane ya wen fansia no okay enunti say wo kwoto say obi a park ne car ne siwa empempi car no ya na dodo no animu na ekuro say car na ya park si ho no say animu na ekodi asa na car enante na sanimu na ekodi ani ekopa bibi foforo epesa brabo bi dane wo kuro bi so eno nti ne ekoforo saa kan animu na ye ekodi ye hu yedie dantia de ye ekoye nim ne akopa yedie ne ma brabo no adane orofo no hu se saa kan no anso se timi kɔ nachi eno ne efe no reverse no eno na se ekɔ reverse ya na wonya wusika wanya wodan bi asisi ekon reverse ya na dan no ahye usika no ahye afa na wasaba total zero na wo busa wo se ka no se ekon reverse ya de be ne man ekon reverse orofo de ne man ka no ekon nanim na se wo se eba reverse ya na che sa brabo no nsakra ye no ekon nachi na de be na ye ya wachi ya na wo kuri eno ne se de wo ya ebe ma brabo no adan yakɔ n'akyi no jai na brabo no anane amwo anyemobo yanim tia ye kɔ de group otwedi ampo wonim de ode aye ne babia o wa moni pase ni pa me yade ne mom yade tumi ba betu ni pa abribia borofo said you omuna samwo kan ye no obi bia da woda wusu wo hospital na ye bu na bamu yade ne se aye ko ankoro aduro bi ebekan bia enko eno na ye kan kire wo se fagidie tato ena nwumire na ka kire wo se hye wona mo adwene kire se mato bifu daka ebedane ma me papa eni nkura hyesemi ano dene fa bi bo okotodwem ate na ade bi bo okotodwem na wo de ye wusu a wono mo me wo gidie se sukom enne wota abrabo no ebedane sai na woka na so de ahye afoforo bi enkunan 0551931931 0551 931 0548 931 0548 0355404528 0355404528 or for enyuma bedane hello Oforisuo yeah Peter nie we dey Peter ni o as at mulai ko me chamu nyina okay na ye odi abani eye pa bedane ufu emre bedane papa no waka asem pa o waka asem na asem ne pa ubia ho ewi atinyame bo ubia wo woni pa ubia ba ye ipani ibu ye ho afufia tu ko ye bibia e so di gidie se de masam we karo ekechi ye waka prayer e papa ye ne start ba ubia wo be ko bia wo gidie so ne be dikap no eyo woni mo eje ko ko sia ho no ma kwa me fo so abebo ho moden no ene bi mo onye tibre eju gidie ni bible ne be yi mi dase okay said ye tie bia no do fo be dane o said ye tie bia no awura ho no e be dane o said ye tie bia woni gidie se nyankopon betumi am atoka ne bia dem no e be dane papa hello majo so eburuma me ba bia frefre udi me ba so ya femex ma me frefita no ma me yentie boy ya papa na no bi era de sienka kansen amara betane no ko na me anka kwa nso me hubi emre bi de bukumen na in the next year na me kwa skole na echem sa na me sie dia wo ni bonsu emre bi bedu ebetimi aye sa na fe awo ho aye den ama
ameka to me ho ka kire Nyankopɔn sɛ Awurade wan from a me ne nkwase sɛ na me ejina to ni di papa wa ni se twa sɛ ni di papa ni to mo da sɛ na is a bit chat. And I addition money. They know me. They come and say, and let them know what part of the apple. The mean, say, they want my men in glass, and I'm a special. Father, you did fear me, but in a that day, the enemy say, I'm saying, I mean, 20 times to Castana, the BBC. Now, please, now, can't say. That I do with them in the Okay, ebedane, uchumutai, ebedane. Hello. Baby, I'm free. Yeah. Sompa Sompa Asem Mpe Nipa. Asem Mpe Nipa the pen and one cent. Original party, you free cry. Oforisuo, emreda na ampo. Hello? Party na the best here no some bebre. Mom dey say me da ya pass say the ha ko yi. Okay. E dey say wo bra ka hu say e so hu say e we na wo na bit mind ma wo. O so dia o dey na bika na na dia condition ko na bere. O be Boko. Oh. Hello? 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 Yeah. Ajuma Dase. Nidiano Duncan, much of the shop about. Runabout to no sope. Runabout no sope. Now, we'll be come for Asante to music. I was so. I was so the Pia, Asante Matias. And we'll be a general gang of sponsors tonight. No. And then I'm in here, Asante, I've been so a stage to now I'm in a care to Shambola kiss you. Okay. I was only just so come. I'm rather back down and no question. Yeah, just put your senior. But I know the Lumba can you. Okay. I see I'm going to say I got young Conor. That's where that go. I'm going to go. I should not make him. Then you. What? I can't that. I don't know. I'm not the one. That's what and I'm one day. No key, a bed done. Ultramutai bed than you. Na ya ne bed done no ya na man for fun one side say abrabonin ye tiawrade entre yensi timpon or for ya gwene bone hono na ya gwene papa so as wo wo bi na wan mo ho bai na akoya hantansem so mu ade a reverse no na obeko 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 035544528 035544528 emre no ebetumi adane abribia ene tu wo ho anu wa ye yiredi wa ye krado se krupo twedi ampo se ye wo yade ebrimu se ye wo sikanya brimu se adwuma ena wo eho akwa atwe edi ama wo worofo se eya bawo Yakopon wo time wo de beyi bibia ebre no ebetumi adane ye obi ka kira santima wo bi kira santima e wo dwuma de ewi so ye ko computer so dwedie emrasisia oh dabi ma bantem do obi ayesi mumbra ni ntu kwa na ma bantem sa babe nya botre oh also mutimi dile kakra ta say nana babe mama yempe baby ntuna na yenom kakra na yemfa delay yakwantuo no mama losing the rabbit that's the bloody losing the rabbit and Bemansa losing the rabbit and Bemansa Bama Brayansu Memansa
Kansem, one time money power when you feeling what you and says up in front of FDA. I did you in class here too. And say Osei Yaw. Ande saba, e wo mo bodi ni ma, nke kwala mo ba. Oh, who say? And I made the SMS. Canning pan, na sana, Miss Yana, what me. A drain I didn't quano, Kingdom Garlic Bitters. No, more benefit. Me benefiting wine. Also, what told dear? Abrewa, the smile, Abrente, Mishuve. One antique a crown our bread. No Kingdom Garlic Bitters, and in the capsules. Nanya, what ya bribia. Kingdom Garlic Bitters, in the capsules. Asem Mpe Nipa. A devil when ama when I say. Senior na my wife complain one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules and tea. Say see a mpaswa deck. Kingdom Ginseng Power Capsules. Emeni chieni asumdie befi abrebia. Obebia o de poa haw no. Edro ba kupa wuhia ne tremendous capsules. Tremendous capsules. Esiesie wu ma wo ye obesima. Enro yi wo benya bi wo bebia ye ton nro bia. Kingdom Herbal. No challenger. Okay, ya Sompa Asem Mpe Nipa no dofo. Ya asemu. Ya asemu. Awade ne kwan wa. Eno tie frɛ na awade. Awade efe na de yie papa. Se ye kukuru esoa wo a empempi no Ghana awade ya na ne so ye de yie pa. Na ne so di mu no. Se awade no kwan na etene na fa awade ne wodɔ kwan so pa. And kwasem say awade de yi pa ene nkoda aba menka no saa wo ko suku nyina na waye na adwene say hwe me wi a mewade ni ma wade me ma na ye fe pa eye fa akeye papa bi na ahwe ne ba o maami bi so ahwe ne ba pa wa boka wo ne ba be man ho ne ba ba ne ho na yenhwe se enkane no na kaya wade no na kaya simple yemfa no akana wade ana asante wade sanse ye wokuma sinti yemfa nye case study orofo enkane no se santini kwa wade ne yonko santini wa mamre kwanso a ka metumi aka se Ghana ha nyina na asante wade de cheapest wade pa cause na nhia nyoma bi na ena yenhwe ne se papa na ye na adwene se wo no wahwe ne ban university awie na wo ba be ware no wakofa ntoma mienu miensa na wode snap be srada se wode be sra wade ne bi abusua bi wo ho a enkane no omoje na se wode snap bi a be pantru omobeje na omohira wade no so na e kama na ene yenhwe list amanfo ye na obi wade yenhwe nyomo omo hyehye so omo de ekomo wo ba no se wahode nso wakwankora wo be den awade empempi no wo ba no so kura be ka kire be ma no se me de na mepe ma afra awade ni bio hu se de omo hyehye nyomo no fefefe no hwe na anti George na ba no wa hu se de be ma no se be ye na awade no na efe ye pa na yemusa se wahode nso akwankro na ante George na bana wade no se wantumi antoto nwoma ni bia na wo beye den no wakwa wade ena nwumre ye busa odede bi se enkane wade no ene ena wade no enti ho behia se papa na mama a wawo ne ba no be ka kire be ma no se yen ha de ye wo list bi wa ha na ye ha wade de nya se ukofa nyoma 2x4 bi na wo de baba bagye wade wa ha eno ti se ko ba ne se ye yira wade so kete e wa santimam ha orofo ebesi dai na wade atumi akoso ama enkoda sisi kura mo ba wade ayi hu adi ama wo mu no anyoma so betumi atete no mo so atumi awade sanse behind every successful man there is a woman ena wokotwe no kura no a emma omani munyam eya wade na ekokoba ni se yi ni ehihye nyoma kiu ten wo hu nyoma ekura manfo a eho ka no ano wotene ebe yeza the nation zanka
do ma de ba yo kan de na ko ti mo ku ko yo na wale ku tu ni mu enei ni ya wale ku tu ni mu ta oba tuna ne ko yo ni ka bi ni ne kan ka ki enei ẹnna ni efura ni fie bi efura ni yẹn ntina tete awale fitaa bi ni ẹnka tete ẹka so bi wale wọ fie a ẹwọ nipa na boro so ayɛ 15 na ebusua no wɔ dɔm paa wọn a maka nyina ɛtuma gu abɔnten o ɛyɛ 1 bedroom mu na yɛgye saa awareɛ no ebi wɔ kora 1 bedroom ne corridor ɛna yɛsi nkonnwa no bɛyɛ 7 yɛde gye ahɔhoɔ no bi bɛba papa tea maame tea ne bia baa na ɔwɔ ne nua panyin bi yɛ de na tena na ne wɔ fa ne nana ɔfie na wie ɔmo deɛ na wɔn nso a wɔba wo maame wo papa wo awu mu adamfo bi ɔbɛn wo paa na wo nua bi a ɔno nso wɔ n'anim wɔ abrabɔ no mu afie hɔ paa ne yɛ de na atakye eti mo ahyia na mo aboro so no a mo yɛ tɛn yɛ pɛgya nkɔmɔ ne tu mu pepa yɛsi wo pefie mu abusua bi mu afiri a na akɔ mu ayɔ nkɔfa ne mpanyinfoɔ no bubu besi ya na ɔmo asese ha ebi sɛ ne yɛkɔ no ɛmom yɛnyɛ ne ntɛm na wɛtu fa so na ɔmfa no adeɛ nkɔ no yɛkora yɛasom no yɛ no wɔbɔ yɛ ka wo sɛ ɔmo asere ho ha yɛbɛwi ansa hyena apo ne yɛyi atoɔ yɛyi tu adeɛ ne si so biem abusua yɛnti mfa abadwafoɔ nyɛ nkoa ne yɛde ɔmo nso so adɔkɔdɔkɔdeɛ ɛde ama ɔmo sɛ ɔmo tena ase nyinaa ɛnkeka hwɛ ne yɛyi maame ne papa sika ato so ne yɛde akontadeɛ ato so ɛyɛ tere wonya yi sɛ sika ne yɛawa wie ne yɛasɔɔ so panyin atu snap no yɛde snap no asi ne yɛtutu soft drink no ama mo ahɔhoɔ no ambae no bi nom na ɔma ka kyerɛ sɛ monom biribi a mo na mode baa na poison ma yɛ nyinaa awu abom ne yɛasɔ si bie mu hahaha obi anom kooko no bi yɛwi a yɛwi awareɛ no obi ne nipa bi yɛde twe obi ne abetie bi yɛde twe obi ne moto kofie kudidi abetie nka ho yɛapɔn kofie nea yɛnom ayɛ soft drink na mo a mode baeɛ no obi amfa bi nka na no yɛapɔn ɛka bi anim wie na yɛwie o yɛde ɛba na mo aware o etu tumi kɔ fie wa anɔpa bɛyɛ ntɛm bɛyɛ nan a ɛmo kyɛn no mo wie awareɛ no obi tumi te ba no yɛsi ayi ware o ma kɔ ne ne kunu kura eko gyegye o tu etu ama mbɛhɛ na nim yie adutu anya adeɛ wa mama neɛ me ti sɛ si ana mfa me ba yɛ de adutu aware kɔ edu otumi kɔ ne kunu hɔ o yɛde nyame ase bata hye mi o ko ya fɛ adutu akɔ ya awareɛ adɔ foforɔ awa ya uwi abema no ncheke na aka ye 10 minutes waware anokwasem 1000 class amre nduru waware nenei yetimi furu ka mbran na ye gofo ba nipa so hyedam ho a yete animu ha eden na wa kire nipa hye ho a no ma hyeda se tinkyina ada afi ne ewura makoyi na bie na ka ne ye de ko ne boolelo fe na ye no ade 1 million na ogoso ba se de obayi ho ofei kaya de ni ko ye beka kwan me betim excavator nkofo obey bulldozer nkofo obey oti ame nipa kwa na ni kwan nsa de nipa nkura sesem ye fi se ye ni kure abusua mu obi be fa mo de hye mo de ne sire sika enye mo ni wu mo ni hu se mo de hye no sombo mamo ne nipa ye proud so wa bi timi gi sa de we ginam fi se owi a se sika na waje ye ne dia omu wie ku hu otimi wie ma ọba no ni nua ma no mkaza so akọji ayi no mfe ete fọma ada me gima ada nam de mu ni ani nam de mu ntim godi bi me nkọji gye mo na me fa mere mo na ada no wotan do mo ntem abra ni nua na ware go ne nhia be ne bedi na tie me na ni fredi ekọ awale ni bi sa ye be wale mi nua e na obi sọrọ sa me na sa de ne ba foforo o se mpa toro bi aye ko lolu fe me papa se me mpem kwasi asem unika bi esi ani petrol bi ya wa ha godi obi sa wona so ngo pa na mbeza ngo du twa pie bra na ngo no nam de omnya no mtwetwe mini ada de mekọ afuo ne se ga da nje akọ afuo ye nya de no ngo afuo a bi na mde lolo fe no wa ja tete fo no metia ho bagu ntua na mo no akọye ye de lolo fe bi ko pa na ba ye de we ye na na mo mbe yi ama wo obekwa akọ ni fidie e wo policy a aba trozi ye de lolo fe wono du twa pie bra unya sa ngografo be serewu piebra wo he aka be na mde ko fa nye dan mu anoche bra obi gwa timi so no ofra me ntuma yi wa so ne sa twini ya be gina wo za fere oba nkra ba so ofere kakra emfa ne ho nyame adom obi be yi pressure we every ni so a afi na mde lolo fe kakra omde ba twi enei se ngwa nsem no nko a ene oba na akọ wa ne timi ka twa se ye ntoto fi bi ye ntoka apu bi ye mfa me mfo nyini nto ho
ni design awale na so ye nkakra bi no ma ko to grass cap ze ba akukura ye 10 cedis a o se bu nipa be 30 what says I'm 10 3 million ashe picture ya de ba to ya ni 20 cedi each and so ye say ashe 6 million 9 million e ko ansa na owie o ma dia bia design a ye de bra wa ba hu se na tie owie asa to hanky 30 enso a design is a o wura mo chia na no oyi mo mo wan to obi so oni ade onu mu nzo mo di we nyina ye ka be shim enkan tete yawo ne nni ho di abrante bi tu oba ne da ba ku mienu a na ne kon do so okofie koye ne wade because e ka bia na wo so entoma nso oba ne ma me kura po wase wode ne ntoma ne kuru to ma ne nso minister bi wale sa na ye no ye de ma ba ma no wode hihye bag ni en wode bag koro na ekura bag nkura na ma me ekula dada ye tamma abrante de ntoma ne nyina gum ma no ne dia ya kontafuo si ganketu abi ne ye ne papafuo de no sa na kwa 50 o she ma me she papa mu 1.5 asa no okoto adokodoko no 1 crate go nipa atena se ni 30 crate su she 24 en okoto 1 crate no de ka ho obewura fi o tam ntoma de na ade ba ntoma ne ka o de be she oba no en oyi na bible ba ko da so wa wi envelope 3 eguso ye de ntoma du fi ama me na yi ni ntoma misala go emi nim nesa na no de na de ko yi ya obi go wale onya ntoma ha de a ogun o ka to fam tuma gumo wawie ne ba ne ko eso na ma me na ni gise ne ba no ko na ni gise be ma timi abasira ne ba ware na anya te se mfichi ba okay no mani monyam no se me hwe me ba no obi timi ba fie e be je no na de ye de yeska dina wale na ye den yawo kushi oba wu pene pa akura wi wa ko no o lai pe ni enne wa u kra 50 minutes 70 minutes e fia wale o ntimi enso gano pi gra ye se enso e fia wale na hu so high spinning first de bia ni wo mba valanda ni ho she no mo bi be pie na vivre timo da bi penifom so munya mienso so awi abo panyin mi ntate eze ogohe ni fidie na oto za mo dia mo ha na adwene za papa no oto nya wasom na no awale no ni interest mo ogohe ni fidie ago hata ni koko mi je go forest otu wa mi na zo sole pe yewu yetimi ka sa nyina ho de munya mienko munya mien sole so wo ze mi janto na no bo wọ́n sún ní mú ẹ̀yẹ́ yìí o. wọ́n ní mú ẹ̀yẹ́ yìí má lọ ọkọ nù ọwọ́ tí a bẹ ehuru ọsùn ọkọ tètè ní nsá na obi èsì n'ekyi ànkọ nù mo tí a di wé ní yẹ yìí ní wọ́n fẹ́ bí ọ̀gbọ́rọ̀ so mo tí a di nam tètè mo yẹ ní nkọ na abalisi o bẹ yìí mo sẹ ní bàbá adìẹ sá òfìfẹ́ dùn bẹ́ẹ̀ sì bẹ́ẹ̀ wù wọ́n pẹ̀ ntẹ̀ mọ́ ní mìíràn wọ́n bí a ẹ̀wọ́n sọ ọ̀tẹ̀ ẹ̀nẹ́dìẹ̀ ntẹ̀ sáà na so kura mpie metena se me nsate no be metimi ye ready na ne yira ye ready na be mama me ne papa mai ne fie fu abocha gukan o no be duku no he da me ye kodroi ene ye de bre no ya kodro no ye de duku ne bre no ono a wo be dia wale no wo dress ya chen ne ba no kwaku na na de money involve no se ne sikasem wo ono ne asem e kanya no ne hien na ma mi mom na emu ya kodro na nza no abayi se sika nyina nya ne dia ye draw na nsa no aba maame na mu ne ntoma ye twade ato so ne mpaboa akyerɛ ne duku nsa na papa nso so ntoma ne na henema first omo ni sa ade no o waro hye na ne munya ma fine woni bia omo nka wadwene yo pa nso obe wabe wale ne ba ya kana ho ne ye ba ena obeto kawa efia ware o ye to ba ka watu the biawari ya sheka wa one but strategy bi ewom ye he da nya yi kakra wa bonem so men share to tu na nso adima hyebi e biawari ya be ma nheka wa ene bie oba ne be so oro ku ndi wo de no abaye mmara hyem oso obo de ebo ni de atu e bia ka so nya keto obe wan wan ni bia to papa preku na nche ya men tuma na ye to ne 7 first na da ho boa no tuma maako nso no ene aduasa ye di asesa so won tuma mu so ye nya ne kolak mu na ebi nim kura mi hu obi a waware na ebi ne kolak nim ebi kura de bogum baba no ntuma ni ntade ya o chi de tra
ɛna ɔbɛbɔ no tena agum ɛna ɔka to mu nye edu ɔbaeɛ no n'ano so dene nsom mu dudududududu ɛnam sɛ osom deɛ mu odu ebie so ɔne ɛbɛwunu nsɛm yɛ som mu deɛ si yɛ som yɛ kɛlɛ mu odu sɛne ɛkɔ ɔbaa no ho ɛkɔ ɔbaa no hɔ ɔmgodu ɔyene tiri ahyɛ sɛ sima me wobɛbie no anya ntoma na egum bato aware no saafoɔ ne mmaa no so na ɔmo bu adeɛ yɛmfa ntoma amma bɛrima ɛwa no wɔ ne nika prɛ daa wɔto ne koko ase samina papa ɔnto obi ma ne nyare da nanso ɔkasa nura mpaakyɛw de nsuo no akɔsi adwaeɛ o ɛnnɛ deɛ yɛnyɛ pɛn so ma yɛnyɛ ayakɔ han dan atawa nyinaa wɔ mu akyim a ɛba taa wo kora a wowura fie a wɔnyimmerɛ wo no yɛ problem wokɔ na na ayɛ dɛ yɛ a wasa taa wo ho a wopɛ saa adeɛ no nkura bobɔ me so ɛso sɔre akɔhyɛ wo na ɛwɔ na memfa taa ma yɛyɛ saa no anya deɛ yei na kyerɛ sɛ woaware anaa ya first kwabenane na wamfa ntoma na di awareɛ no wɔkɔ no asɛ agya n'adwa apa a ɛne na ayi ne bɔbrapa esi hɔ ɔdale awie na ɔde adeɛ asi mu na ɔno nko aba wo sɛ ne yiri di mirika sɛ ne bɛɛ nyina bɛte ase akɔsi a ka ho kɔfa papa yiri fira gya nipa sɛ ɔmani si wɔ kyɛ saa na akɔsi adi mirika yiri na wakɔfa aba hata saponi ne akyerɛ no ɔhatam ne mu nsuo nsɔ ne kakra na yi ayi ne si wɔ na ɛhohoro papa yiri ne fa kɔsi hɔ saa papa no koraa na gya apa no ɛne ne bɔbrapa no yɛnyare mu bi wofom kɔfa totoro bɛfiri w'akyi maame adeɛ bɛpɛgya nim na bɛgya wɔyɛ na wobɔ dam ɔhu wofi sɛ ɔti pɛn no no wommu adeɛ no ade toɔ no a ɔbɛba bɛtoo ha asiampa nyini wɔma yine deɛ wompɛ maame na ɛdeɛ na paapa de baeɛ a wɔgyina hɔ wɔgyɛm kɔbu gya saa asɛm no ha adeɛ ɛnnɛ yaw ɔbɛba woduro pa yɛma wopia no ade wohyia adeɛ ɛfa a wotɔma no okɛhyi wode ne tena kaa mu o kaa wo maame no amforo bi da no wode ne tena mu de no akɔtena baabi ɔno ane kra ne bɛgyeɛ sila ɛba na n'ano so wɔnka fo nkyerɛ wa wɔn kwansi da hwee ɔka ma ate yaw wɔ ɔbɛrɛ bu mu nti na awareɛ no deɛ sɛ nka mmerɛ bɛsan akɔ n'akyi a ka mfonso ayɛ yie nke yɛnyɛ bi biem na ɔde asɔ sɛ n'ano me ho paa sɛ na wɔka akyerɛ mmarima bi sɛ wɔn nya awareɛ na yaw gahwesere na wɔbɔ pa wɔde pa ane mma na nka hensam na nka obi agyae nanso nnɛ ne yɛ bɔɔl ka papapapapa kontafoɔ wotumi wale wie twam woahyia boyere nnua papa ba wofa akontawa yi nneɛma ntoma ama wie nti wayɛ de ayɛ ne tum prɛko a wɔde ansɛ de ase wɔde ti apɛtɛsi tuntɔ busuani tentententen da wo ka fɛ so wie a wawie wakonta no akora atumi yɛ aduane na wakɔ ne fie hɔ na wakɔ yi bi tire na ɔyere nam hɔ yɛkora sɛ ɛwei na saa obi abɛwale wo sista paa woyɛ aduane aso wɔ tetɛ time no wobɛwie na adane akonta madamfo wone ne bɛto dame saa from dame na wo aduane abene ayerayɛ ne wadi bi akɔda wo a woni abaa ne nkyɛn wama wɔma wo fie ɔni kaprɛ nanso yɛhoahoa no deɛ anɛ ne naano deɛ no a woka no deɛ ɛyɛ far different a yɛde nɛ toto naano no a ɛnyɛ yie ɛti deɛ ne yɛnka nkyerɛ mpanifoɔ maamefoɔ na ɛnɛ deɛ kasa wɔn mu nim baa so ɔno korɛ wale saa ne yɛde yɛ no bato ɔgye ne ba deɛ deɛ ɔbɛbɔ obi baka wɔnim na nnɛ mmeranteɛ aba yɛsɛ yɛsua kyerɛ okofie akɛsesɛm ne akonkunsɛm nti wo sɛ deɛ pikya sɛdeɛ ɔbɛwale na waleɛ nti ɔno awɔ ɔba a ɔntumi nyɛ ne ho sɛnea tete ne ɛyɛ no bi ka ofiri sɛ n'anim bɛgu ase na wayɛ no kyɛnkyɛnkyɛn tena no wɔ berɛ ɔtwe fa ne bo na ada ne osu ne awɛwɔ nanso na nkɔkɔɔ no sumu dankɛboa no ɛne screen ne yisia live man ne yisia save yourself yisia owi afei de sika no ɛyɛ a no wɔ su sɛ kwade ɔm de kita taakye kakra krinkin ɔbɛyi invite nana wɔde krinkenkenkenkenkenke ahemfo bi so a menim ɔmo ba program ɔmo ayi sika ataare ɔmo level ne hɔ ɔma ne ntra danso sika wɔ nana ho ba kenkenkenkenkenkenke ɛka nko a dɛku ahodoɔ efie no tiri sɛ fie no ɛfɛ edua bi si hɔ ase enwino tete hɔ a na yɛbɛgye no yɛ mmɔ tent biara nya kan sɛ maame abrɛgya aba ne bɛware a ansɛ me yɛ na abusua fie mu saa no nom yɛ no abusua fie mu yɛnyɛ wo maame no papa fie o yɛde wo kɔ abusua fie me wobɛkɔ ne fie no ɛtan sɛ deɛ ɛhɔ nom sɛ wɔ sɛ yɛgye waware wotwa mu tan hɔ ɛhɔ a wowɔ fa no ɔno a yɛtwan saa mmerɛ ne toro a ɔtumi hyɛ nika koraa ne namfia no awarefoɔ no abɛto na ɔde atena mu gye awareɛ netwa koto no a na hyɛ no amango na se hɔ a na ɔma si nkonnwa bɛɛdu pɛ bi ne yɛde ahɔhoɔ no atena ase yɛgyina hɔ a yɛsɛ yɛgu na birimni akɔ wo sɛ ɔmo de ne saa ne yɛtwe yɛyɛ ma amammerɛ ne amanneɛ wo wan sɛ yɛwɔ awareɛ yi nso wie ne yɛde wo sisa no ɛkɔ a asɛ dei no a
nipa bi na be hia kakra bi si ye di nkomo keke ne ye di ayi o ma ne so simple and short we di awale ni na hye 9 e be bo to papa ya na abusuafo ni nyina bedu ona ate se abusua ba go to chi o ana se no me ba ntenza o ma na o so ama o ale ndi aye yi ne be ma na o wa ne ho po ana na yere ho po won tu no apie ka ti abusafo ne mo che o mo ba abusafo ne nko dile what goes aye oh o me ba sisi a o se be ma no na o bi ma no o be na bi so o fa ba jo ba ise onyo for ye fun o de o ba sisi a ra da o he o me du dey o ba ni me du gba na hin da ho o ndi ani ji agura de ya de ni ni wo bi o ba abusuan fo timi di lesa na o ba ni mood asai because ogu ni kun ni ma se wo ni nsi no ni se o mu ni o mu time wache ntubo zo baba na fe ya de ye ni bi a fe ni di mi na oni ani die bi o de yes ade because ne maame no ma wo fo na gu na ni mu ase ofa ba ko pe bi wo wale ja na buei ono aso mra so be ji ja mo be duro nanso ahye mra so oni wa ma mo ware je busuan nyina ya wura di ofa nko a o ma wo te toto o ba bi ansa na owi o de abetene ma be kan je mu ni di abadachi wura ne nso le ye em wo nya bi nte ye no wo di delay mo edian san ka ye tete atempo ni enwale ye tete awale na ni die ma de ma ye no ye nsa be go so aka na ye mema so ni aye ye di ejapade ye de ba nte be fie cheche no ye tim di bi a chema no na afia kwa ni ya okay yanko 21st clinic sianse ho yade a yentumi nkwa awade sanse also ma wo widim eye den pa na saasi atika no ni nyina akogina sisie no so be ma brabesa ho yade wate na akwa awade a watumi awo watumi de akoda de bi ato ma me no papa na siatika chiw pa de a atopabu kura be yo den pa orofo saasi atika na ye kan amanfo didi agro ya entim yade so sisi fausire mu na kokum na akosu na ya papa 21st clinic ba ye no de bibidru ebetu siatika yade no ase na ni abaso body a waje wo Ghana ha no enya asepetoa se ye siatika nko ade a na anu yie no e wo 21st clinic orofo yade bibire bia da emfa nkoda 21st clinic mo ene betumi aboye no matu yade na se metaka hu zama me ne wan se yade nipa benya wa na ye yade kuro ya orofo laboratory scan ni fidi ahodo pri e wo 21st clinic wate orofo massage no so ye adwuma 21st clinic aso ye bia 15 branches and wo Ghana mamu ha odi tu yade ase na ama Ghana fo agina prim wotumi akọ onyuma so Kumasi ahwa wo basi sadabraka wone Sompa TV Sompa FM no na wa abrusa kro mo bo ase be hu ono wo Council Quarters Call Junction enkran so be hu ono wo sunwane nkranza techima 21st ke ko ni kotu yade ase 0541 0540311311 0540311311 0540311311 Tago Heba Mixture and Capsules edi ehim ewu dwa so pa ene over the counter bia kwa be Tago Heba Mixture and Capsules ba bia ton bibiduro ni mbrofo duro bia Tago Heba Mixture and Capsules kwa ubuza ubenya bisesi a worofo untumi enyina so ye bema utadua no aye mrepa isimu ana adwo emwa kura na se betumi ayeyere na tumi ewurom tripa dia Tago Heba Mixture and Capsules na meka from dia ma atenkan ewo from ubedie de nso na watenkan enye papa sa libido na meka no bema wo ba yento Tago Heba Mixture and Capsules infections ahudo bia no Tago Heba Mixture and Capsules betumi aboa ba bia ton ro tu ndro ebiada ubenya Tago Mixture and Capsules 0243 228296 0243 228296 Tago Mixture and Capsules and I make come for na media amount. No VG studio so make can choose upon 20 abedi 20 you no nyina da. Na what treated the nyina do yempen kai do meto. Say yem for nyini anase video mo e wo camera ani eye krogen. No VG studios and I make come for na media amount. Wo mala mabase first Kokoko street ni so pay word of yem frɛ wo mo 0574 715 778 0574 715 778 no VG studios and I make come for na media amount. Na said the nsuo no esi etoto na nanom akuafo mo de no baye no nyina agu fam na sebeso doso no watumi atina biribra na wotina biribra no de na kyese sika no na wokeka kɔ ho no ano no worofo se ebetumi atimi abam na se eye bro na wutwa pa de na trata no beye ma na nkoye se mikrom wura so ukotwa bro a yesi titem bia debi ye OCP fertilizer na mekamfo nam de amam se wo do patra ye tomatoes yo nyadoa eni mako eni nguruma ni nyina no ebehia
OCP fertilizer ne bi na etumi anyini prim na watumi anya usika no watemfa so pa sa obehwa afrasa no a omanfo a wode OCP fertilizer ye adwuma no onya fa so pa on se wan koto OCP nti no waboka baba besi ne akwakwa se wo koka orofo se obetumi akoka na manasi na mfa so beba so dia na na makua for meka cho se koto OCP Ghana Limited fertilizer wode abadwa so no OCP fertilizer and American for Namdia Mount. Agrochemical be a Ghana be ada OCP fertilizer, Ubenya be enzo ho. Roma father drew, Yafa GD and Empire and Touch any yadi nasibitu, a becocra, and only Father Martin Seba Miss Chanum, or for a stroke one. And I say, Honam and I will Yawai Honam I am mre. Or for pressure, no say you lose, say high diabetes, no so high, Benepa. Yadia Kwan Crobiada, Father Martin Seba Miss Roma father drew Yadi GD and Empire Touch Radia. Or for Yadia Mabubu Sunada, Copebi Towate, Nebeko. Now, Ocean kidney no a hard kidney no a want chema, and I'm sure I'm on Nasiata tide padia, Father Martin Seba Mesha Roma for the Drew, and I make up for Namadiama. You go to be baby a 200 or my gun and be a Binya Biato 0247 919122 0247 919122. You go to be na yemfa enko na yemfa enko entu yadia say they bet me akoye nyuma so hey awade ne kwa kwaku ne de awade ayi se sakra ya mbam kakra ebe kakra no awade be ye den ya mama nchia me ame ofa se na nesi me no kasa on se tia me sorry o ye nipa bia ofa se no tie pa oba ya o de ne ka be si o che se hona na ne fidie eda ne me ofa se fo ne ba ya na ma sika osika so yenchia no osika pankro no osika kosto na osika kosto ye fe no etaso kwakuma me no yinipa nipa osika sebra beje enam no koye wudumadi bia chiri no ba bi osika etaso ya chiao osika se osika on ma family kinki fish omo chia no mo dia kapele do kono no ne na mu eda ho anchosika dollar pia so US okay me chiao dollar baby obi ayere ane kofi usunzu Germany me amebra me chiao pa ya ane kwakwa kasa obi aka bi na ane ya kan wade a bombo ne pam se oba no so ya po yi ba yi ha dwen kakra ami anka se midin wa dance se koja wade bi na ekọ abusua no se o mo ye list nti ye no ye toto no ma ye de ko de begu na fe ne na abusua ka che so yi list no bebo ye ka se mu nto we ni yi ye ka se mu nto we ni yi ye ka me pese me bo ai trap ni din amemo ye ka se mu nto we ni yi ye ka se mu nto we ni yi de sa no ko waste time be e ka ba ko omo se chise ye koto ba nsa na mo enye onya so omo so omo twen nti ya ye koto ba ansa na ye to aso na misa nko ba mi ahwe na ke wi a o se na ye koto ya ye kan nyina ne nhwe no ma bi nso ye busua bia ne na yi ba ne no ma bia be keka ho so se enwa semfo ko awade bia ye musa se awade na wo ko na amane ne amamre ben e no mo ye eno ya de a ye nhwe ho obi wo ho no ma ye so to na ntwe ba na ntwe ne wo ka no ye ne asante hu se ye na ntwe to no ye ka na aye kakraka ba do wo mu ne de onim se amane no sa na te nti wo ko a sa de tete wo mo eni nti sa na te eti ye ka na wo so ba bia wo keka ko no ka hu se bibie no asesa ho afekura ne bia dai abeka ho nti wo so ba bia wo ko na bebo wo te du me bia no obi de mobru hu ene wodo e de ye no ma bi o metimi ayesem metimi trap we de metimi obu okra na ba bia wo ko ni krom kwan ayie ba wo betimi kwa tentia wa wo frika jeti akra be sina ko krom kwa wo fa ko obro no so fa afom but wo kwa ko wale obi asabi ni krom kwan tenten ye nkasa sa o nemmom check se wo betimi ene wo ene sa no ma ye kan utwu mutan be kan ho na ya na depends ye tufa ma wo ba wo no be ma na be waro because the aka nim no do so twen ye no one nkwara bebam ono abusua na o matran se ne de se ne tie bi o do mbaja ko emmom wo ba ne mom
because ma wade bia se be nipa ne ko ya na o maame mo mpre so but oba ne papa mo kokasai papa minim de oba mai waya mame minim se bibi nti mo mpena asem ba minim no waya mame mesra mo nte ase ewo ntuboase kwa so ma wade no eye kama eno so ho ene yentie saa de we so ya woto ade aboaden so edu me bi ahwe ni yi me tompa bo be ne boden babo amesha me babia na mapepa na me da she the box because woto ade aboade a ye na edu me bi ahwe ni yi ene yen kasaye mema ni bi nkasaye ye obama bi oba na bo ano e wo kwan bi so e wa wade anim ba kodu anu twa bi wona wale me na ma dwe se me ba be wale nya wa na adu sika ne ade bo am ye wale ye eno so ho eno so kan no ahwe ni ye ya no twa ene atemdidie ene kasafin ya so wa show ba pa se be preduasa ene nkura teteye no show ba pa ma oba ye kama na ne ho ya kono ne be ma ba fie se wo besre na kudu believe say be ma pese wo kire say ye nya de ne ketua bi na won fa meje ne nko ne wo gye de akọ ene okọ ni su ye kura yanka ye but ene be ma bi akọ efie bi makọ ya ne bokọ ama no ene wonya se okọ fie ye ne bokọ ma ni tinu saa wo ba no on fa ne nya hwe omuno minim be ma bi o twa na se adapa munyimi yanka me ba fie o no se be o papa mu hu mi no o mu se be ma twenten saa be ma hu bi o fie o enu ti me ba ye de o che me free no akasa basa e wo mu se de ye kan no amane ne amamre no ebi mu ye kwa kire dodo awo ho patie hwe yamfa no ma bi anto no ma bi hu a eti mpanifo se wo fo ba di fo de a unya se ma di fo de e na to ade po ade so hwe ne ye eti be ma wate sika na wo ko fie ne sebe ye kwa bi so no ye mia wo kakra no saa wo ba no ya na ko hye be ma bi o intelligent a o hwe saa wo ba ne ye se oba me ko ma amfa na ho kunu so o ko me koto ne papa ne busuafo no the way ya omusi ye me no na chese omo de hye yi omani kun ho eti ese me so me hwe ne ye eno so ye hwe ho ena obi abetima ka sei yangum enka ye yangum ampa abusua bi wo ho a de wo omusi mia no mo te say de na me start me church me eno de drum bi a ya na mu ya because ko to papa bi a ono so ready hu se bi a meyere kra me wa no nya saa na ye de ye me ti se no bi be ware me ba se me hwe ne mmom no tete awade na ene ya wade no ye hu se difference wom tete no na bi wo kra na sebe ukosem ba bi a ebese ene a confirm kakra ni sika ka kwansi bi no mo de agekọ emu ndo mba ka jewa ne se ye de je na ade ne kọ ne ya nto na ma wo enti hwe ni ye ma me eno so ho eti nen na amafo wade no edumre bi a yawo awofo betima gum aye bokọ akwasi wo de je kọ nso ba ye mpese e beje wabodin bia ne emu makora ne hu hia ye ene ye nana no ma wo de omo ba eno ne hia ye ntimo nko ye hira mo kose na bia no makakra bi ne age na ya dansidie na ye fe ba kodumre bia ba ma ne ye sama na wo ba hwe na oba ndi su ba adan papa se me ka kire mo mi kunu de ne ba fie papa me ka kire mo mu gu mu ma no nti no wa fa me fo on fa me nya hwe wase me ba fie on be man hu wonwi be ma oso wase ekura na abusu na bi nim ukohia be me obebe keka sa kire wo ba no ti na me so to ade abo ade edu me bi ahwe ni ampa ye ni nipa bi ya adwen sampa wade bi wo ayehwe na mmom de me pese me ka kosi se wo oba no nso ene se wo hwe because most of them ma bebra mema bebra wale boka no ifro mo yire nom oba na ode ne kofie no ono na an because ko obi de aye challenge aye na damfo bi de enna wo kwa wade a emma ye omudi animu yi wo obi de no aba wanum ebi wo nso obekom no na ebi oba no abusuafo na ne maame na ne papa ebi a na emu nsam ye omo se ye ya hye me bai ne kuya ni monyam no matua na nsam ya menua ba ko asha wankwa nkohye bi na make say depend wo oba no because sabe tachama nyina nse ena nse nyina nso sabe enya ba ko saa eti eduruma bi a wo hwe wo size ho
na wa hwe coat e dey e se wo hye boasere wa no saa iteduru me bia wo hwe be ma bi o vision ba sika na eni ho emu wa ya adwen se sebe me pese me kofie na me koya mane ne amamre eye wo oba no e na oba kodi be ma no wa dance ache wo awofo papa man hia be ma bi na be ma no me hu no no onni bi krampo no eno ma oye ma me no na wo so pese oba fie ne nso papa eno ma mu nye na mum amane ne amamre kakra bi opese oba ye ngum ne ekọ ne aye eno depend wo oba no okay but sa oba no so kura ya bi nso be ka che o say me papa ne mama me de the way o mo si ahwe me school the way o mo tete me de say wo di we na eba de o mo nyi o kwaku na che say asem a wo kan no na empempi no e kabo babam ne fe no ebe maka ba ya na ema efrima no efrima most of the efrima no okay do na efrima because oba bi apade ayefe oba bi apani munyam esie ni munyam ni mire eti saa de na nadamfo no oye bi na okoye na eye ne saa no onu aduru no so saa nadamfo kro na okoye no no so ne nkrofo ba bia ba behwe eti saa de te de wan manya ma na ntwa we di a ene na wade na ma so ene tobo na bobo ho ti be ma no so ra na obo na emo a wanya wawie no wayi ne dogi wa bo wawie eti no wayi nani eti oba hwe na ene ne oba bi ti wo wa ba berewa oba bi ti mema ba na kwan mu no saa no ma wenti ene ba ma bia ma biem etene ye ka dia ne yenka ma awofo nko a e ma no so mo na ma sebe mu pekuru no ba ma ba wo so ansa na papa no ma me beje ba ma na tum e fa friu wo oba no e friu kasa abede ba sa ene oba ma bi ho sika ba won pa de chenchenchen ba ma bi o sika obetima ya ma na bro but won pa de chenchenchen okay yaw na won pene checherechen no pa na pe checherechen na busua na pe checherechen etimiti be ma na nsu ma na etimiti be ma na nsu because be ma bi mpesa o se ne fa ho be ma bi okura na Asem Mpe wo sika ba to koto aduane kura na enam obeto ato so wo to se na aduane so ato aduane na esiwa obekasa na nipa so masi po wo sika odaka wo aduane oto da bi de opa na hono no ba ye ni ha ye nim atwetwe ye de etibedu mebi bo na ne namfofo na wo ba me de wan hwe me de ana na wo de o ma be me afa ojipu se e depend kasa obekasa eti saa no mani nyina ka ho bi eti be ma bi kwa wade na bi wo ne nsam na wo oba no se bi wo ne nsam a susu mia no susu ko keka no nsam e che o ma me se be ma nam de ne ba fie no me ma ho bi pen papa na ma me wo sika o hwe ni fie sika nya se bia mo ba kuma ma no bra ma bra me hu hwe mo nye no wa kasa no sa ka cha kontafo no me kwa wale bi akontafo nko an envelope 50 million titisika no yes 50 million in kontafo nko an Ghana ofri oyejuma Ghana me say Ghana ya oyejuma kokobo be man 50 million aden edu ko to papa bi a ya sebe we wise otimi ka che de ban say dabi de aka ni mu ne do so chen de ye hu ti de wo abeka ne yemfa be man kakra bi obenya bia no on famra emmum sebe owia no akata ato me ba no manton na ma wo hwe ne me nana no ma mo be ba no hwe mo yi ma me no wakasa cha wo be ma na so be wa na wo ye badwen ba ni wo hu se papa yi waka bibi nti akola yi me hwe ni yi te gru me bia be ma bi utwiti ni bada na oware oba ni wi na mo gisa no ma wo nyina wi a wo de ho ntansa na ni bere nyina akoso oba no so wo fie ne ka beto ichiri kato beto ichiri obi wo a pictures nko a wo betwa nko a ya first tete na abon wo no che so to abon ba miensa ya hyehyɛ dia pictures nko a ne de nyame ada o mane we twetwa nse ya na ja egugu fon so ya asende da bro aden di de pese kan nan se eye nke oba de okwa wan nke koba bibi sa nke ye ne nso kwa bi so no se ye fan fala so a wan hwe ne mema ba o ma no ya because ya wunyimi yanka me ba ofie no wo papa hu mi an hu se wo de wa che me no waka ne ya kyerɛ wo basa iti ye hwɛ na ma no sɛbe be ma de ni kofie no ɛno maame mo nkasa ba bia wo kɔ awade na wo kɔ hu ye ni ebia na wo wadamfo ne maame wo sika ne maame ne boa ma no ma ne kɔ yie mimi nua ba ye ware ne baba yaw otoka edema ne baba ya balu bubɔ ho a sɛbe ye wie ye kɔ bia no me na me MC wase otoka heavy cow ayi 4x4 edema ne baba no enso wan wi abeka se be man mum na edai ato wo de hye wo mu nyina ni munyam
And yes, I been previous and one at no, but I do maybe a ye be money affair. Cause or baby hold myself no ni say me baba ko benyakunu and I be maybe bebefi aba ntise ne wabadia me so me dia me wo me hye ti wo anya bi saa yanya ne boko ne enko yanim na dia aka nim no do so kyen de ne ye be hu ya yenko yanim no ke eno ti se sa kobam pa dia ensatea nyina anya peu eno ti ena nwumre ye bu se wo dede bi se enne ya wade ya chenchenchen ne ebe ya wie na ka beto akire na empo bemma no se wanyire ne taduam kura na se wanyire ne nsamu a wanhwe ye awade ne betene ne so onye sika nkoye oba ne ho ade no ye busa se empempi no se ka no ene awade no fe no ebekoso a ya na firi ma no ana eno ene pese busa wodede bi se awade no ya ye ewa santimem ewo Ghana memu dodo na se kababa mu a yemusa se efri mema no no peso mo yema no yefe ana se ma no no mo ene wo mo na fofo no eko challenge se mansa de ne ye seyo na santo de ne so ebiti mansa de no e di sabre wu agya ko ba no akakra emmo danta no se na peso ye wawade no eno akoya asem foforo eno okoto se obi wade a oyem krampo etimi hyew nyomo ya hyehyehye na mema no bi so hwe yie se abusua no adwin nipa ho adwin se de wa kire de aka kire no edo so kyen awade na nkasa ayeye no enkoda bebem akoma bo bebem school fees tue bebem enti yanyum na nyoma nkonkai abusua no kogu mu so a na akoya da pa atwa se e ba ye kura no omu hume so be madenti no omu kura no magye me fofofo tu kura wo fo ye do cheme na no so akwa akoya asem foforo ye nkon homa no so 055131 0551 931 0548 931 0548 931 0355 40 45 28 0355 40 45 28. Hello. Hello, Oforisuo. Yeah. I'm Peter Giru. Peter Safmulai. Yentie way. For the ammonia and the na send you. Yes, because our year said almost our year. The only Burma, not the whole between the party, maybe it's a bit more. Because it's your phone, not any of William Coso. It was better the other phone, but who finds all the Bobra, no more, no more that what he did. The day they have found him, where he is dead, honest. But he agreed to say, I met them, and then look at all the book and I've put it now. No, with me go out there, my old man, and 2 years. It must have some way from Nigeria, and no, okay, and now what dear no, yeah, are you who papa? Hello, hello, baby, I'm afraid would be. Hello, opening my joining. My juice, sure, Brucatache, he now free. Hello, what to make her? If I damn it, Gaza. Yentie way. Good evening, sir. My Joso. I'm every part of my time joining where you can cry conversation. Yetiopa. What's a more can do? I'll cut some part. I'm a say, Kenyan and Maramum from Dave, baby, I know. It's a Nibico Gilo. It's the same thing. The bird I didn't shoot for it. Mine is sister, I didn't. Because Waboka, or Barnes not fit here, who said the big hand of crime in Canada. Until you sign it, the same way, the Epa, my in an empire drink. Na enye mama ne ma entity ma yinya be boy bilaba yo this is TV article hana adane se die gwagu dey say be man ne ma mi win yango pani na ni esu ase na ma be man ni ti ni so hello baby afrefre wudi that's your friend Isaac. Isaac Etio. Also,
Bibi Samuel. Nyame adumu. I'm a program na mani. Ah, yetio. Ane ndase no, se bema eko na ayi de so ma bema. Ya ma eko bi ya emushe mo asetan etimi de anta beya anta ufo no both father and mother omunkwa adwen bi se oba no mo de nipa se mo yere supi se na beya de asu odo eleba erutu ele kakana kan noki ye beda aso papa kwakura tese be mani ma mingu yo dabi ni papa bi anwu aka ba fie ensu ato ase no na ka me fan se kwaku abua na abua osika no ena nyoma ba format ko besuza dabi hwe aka ba fie obia ne sika eko hwe ne bisu ama ne nsu ato ko pede ebi ko be o me ya teche ho ko pede odi zafu so osu etu ohia wa se ensu na to yi no ensu na to yi na otunye ne hwe de san ko de ma ohia anya sa no de be ma dabi nti eso osu akwaje ababesia yenye besia nwale atiefu ntie sa de wi yenkwaje besia wo bangin nwale obu ano de nani atoso me kwaje besia na de amanfo de bedum ye no ye de akotua eye 7 samfon yenye besia nwale 0551 0551 0548 asem kase pa na matene ne yo se wonya nidie kwa akoyo yire ho ade yenye besia fantua school fees yenye besia nidi besia ye gidi ye adwuma na interest ye de akotua ka anokwasem but se wo kwaji ni bum na de akoware na de oni atoso de amanfo de beba no wo de akotua dabi eti eti amanfo ntie ni ye pa 0345404528 0345404528 na yenko enfa enko yenim 055131 055131 0548 ya semo ono oba no dranwumresi ya na adwen pa ono oba no on se oba bia no de opa ne se be ma ba fi abe ne ho ade ya hye ne kawa de ba bia pe no enti no matter what say wo be ma no ka se sika no na mo kwaje besia on kan jo se jaida but yo oba bia intelligent pa eso hu se sa aka no eye mo na sam ne beto mo enti wo oba no na se wo bua wukun no emema bebre asosi di nyina efafiri omo yire hello twemo fa firi no twemo ba firi no hello hello baby afrefre udi because fly room yetie we bajo abade no to do aye asemo hwe aye bibia o no ya ware a the be the stroke we bu san for ka credit here and let's do the kraka and the other na be ma no e be ya ba ka go e ka no so be ma na nyen dia be na be ma na mesuso na me ni sibo bra go be say ya sha be si so ama no za wa de ko so wa fai abonu agruwem na be ma na ye de wo su be ma no ko ye no e ka so boy no o pe bo se be ware o be sa ani amanfo ama ya wale na e ka abre be ma na subo bra se de ye bunu no asem gwe ni so bisala no aka se me wa menjire ntiame osi nipa amanti una cha na da funu friend wa ka tara wa se my for wa menti ntiame no ni amanfo yaka ni amanfo yaka e wa ho e wa hwere wam ba tane asem o mama yente enwoma bi so na wade anya akono nde nyoma ni mrafo mema bi so but one so ya wu ya emu ya wu okay hello good evening majo so ma me baby afrefre udi Evacho, me gift me kasa free from the message. Osei
A family gift to make a free economy franchise. Mammy, ain't you way? All right, me but show na the more can I'm investing me can prepare. Investing me DJ. You. Me but show them how many day. Na, opesa obey me one day. You know say opesa o shemen monyam. Inti no opesa oye dia ebema me many aje. But me suggest say yenye bibi kakra bia. Ebe boy ni nyina. But so na ono na insist say opesa o shemen monyam ti. Obey Saturday ni the next Sunday. Omaya your refreshment. Akaho. But the amendment no ono say because of the social media. Let me just say and no eyana mean na because my kabia often again mama. And kwacha de efe ye disika na eyo we de so no na ekopene ka ma ne ho. Na ka awade akra de ka ka kofom kakra ka na what top plot to amount? About say what top plot to amount? Let us try the Etikasika we to the boss ya get me to Mamen Cassim. Okay. Enya ba ugina so. Let us try. Be man esese wote wo be yase. Obi anim ne fie asetena. Anokwase. Ebi kura fie wo kura nse be mpraduasa. Wo ko yeyi ade kochi anim de besi. Itu oba na wo fie no se. Hani dia ka nim no doso. So person o show ire ni monyama nya wale enko mu ne show ba ni monyama o. Na ne ko toka akra ba. Wotimi toka na se wotimi sifie kura de ma no. Se wo accept se wo do me nko a wo ma me ba fie ba ye o ho ade enko anti. We me de show ni monyama. Eti ase oba ma no oti oba na sem. Wo na wo kwa kwasere no. Eno sa top plot to amount. Sa eti fie ho no. Woni nim de wo fie bi o a awale okokura nu kukuruku a ya so oba ni funu o so ti ase enti de oba ne ka no be ma no won te na se na enya ne boko ade bu awe ne keto aba na ye fe maame ka cha so onye ne se de wo pre no no 8888 no okay hello last caller baby afre udi me ka free o ka free Yentie way. No can no could be better. No papa. People double see about energy. No who yeah. You don't want the on the after our dinner boutique in that's 20 hours. He said, "Them are pass so come with me and say, what? The book. Oh, okay. Ya ncha sida. Okay. Hana edi dwumadi eni na besi ya ko na sida worship center. Asole papa worship center no ye pompe wono na eba. Na anopaso so waba first service. No tino ya muti sida worship center. Na nyame asema wode ba no muntie na emire mu odin se wanfa nyame a enwuma beko basa sida worship center na ye kono so se uko news wa me a papa ye friend sew na oye taxi driver no nyame aduma wo kina na ede ne betompa mu na omanfo de ani di twato de akoma no memre da no pa na yakopa ne korabia eno ntino sew yenko na yenko ekusie kama na yenwa ba Halina ni nua ba Eunice ye ko atroni no odofo yenkogya no na enye fe pa na papa maame no wahia kwahia yi papa na we die ye beye bibia wa hania kosie no atroni ye Helena emse pankro no ya eno ntino yenko na nwoma enko nkai emfa emai Oforisuo Aboagye me ne mapamfo yakram ye ko long time